Quenchiani, dear was a piano. Yea, a mamma bia was a yea, Oboguno. Yea, any cry. Some of here, Jan and yes, Nana, almost me and the other kind of man, just 4 by 2 before by, come so 4 by tea. Cousin and me, your money and I know correct. Absafo Yasaba Biam Yadu Obogu MM na Yabo Obogu Memudia na se Yababa bia Obogumanhene one na trankonya one mo atenase ye nyina enim se na kwadu yar mo toso miensa ne doti ye ne egusu ayeye ebra yewura aba ye Nyansapo nya akwan ane ni nkomo ebra wo so afrema se bibi dia che otumfo o se tutu ne wa ha ye ba fai na enne ana akwanya na ba yeni nkomo tiawa na afa ye nkwanim nana wadama memo akwa aba Nyansapo so na apomo te say Odoman Kumado and then an Anomadority. Nana wadamu eni di eni abrasem edini nyina de say Nana uswampe tosomensa Nana enim se onya akwan abasuma santeman ene Oboguman enchei eye britia wamu enie ana nana bradu yadma otosomensa okọ akurei ye bisa se ka bibi kakra afa for hema yi ho a ade ananka obetimi aka kakra meka se nana de ye nyina nana no nana penipa ka se nana odonipa kone nchen na otuefu se nana afimu yi ye nyina ya de nanso Odoman Kumashi share de ultimi entias say ya ba ide ye bejaye na nakwan bejaye na nakwan tinete ana we obega se sotro mienu eya na eden pa enchei ene nyina arewosema eto Oboguman ema mofra beze edun enum eto ananmonsia de won kwanhia mu ana ohema de yi abeto so sam premrate away sam kwanhia mienu na na sei ana wasi asomafa abra oye omanhene wa wanyu se ekro ne de anya menko ana sabi ehye mensa mene matrankunya ne mayemfu ti asem ne bae no sabi matrankunya ne mayemfu nyina omo ye nyina akan wambom ama enkra no ayi no ya hwe eye bibia ma bibia to na kwanso kama meka se ewiase de ewunim de beto wochina na kwansia etu ye na din de nanso nanum ni Odoman Kumada omanti itimi hwe eye bibia ade ba ko na social media no so na omode embo nananom ko adune se mo anhwe ama mo anko enkwada no wonum sie ye no ase ankoye amamre ene ne ese efata eho nana enne amanya wi betimi ato onum tuo ama mansan ate se ne esese fata se nananom moye bia no moye ya na o nananom kwanhia ne de wose ye bia no ye amamre bia wose ye Obogu no ye no so ye ko bebia kwanhia no si ekoye ho amamre ti fa amamre mu semu de ye bibia ana medas share that Obogumanhene ane yanya akonya ene nana da sebredi nkomo kakra no yenko na yene ne mpanyimfo ebinom a eka no ho ewa ha emma akonwa ne ya akonwa no so ento asotiawa na yenko yanim yenyina yanim arewosam a etu Oboguman de Ghana fo binom social media so won maka ede afa ho ene ade nana akakakra ne ento so ha yewia yakopa abakwasam kakra nso ade afa Obogu pro no
afei yɛde asi na wadama Nyansapo so nie yɛma wakɔ aba ya buru wadama wodi ne sɛ midin de nana Obogumanhene Obogu Chidomhene na me ne na edi nkɔmmɔ na okyerɛ mu amamra ne amane ɛsɛ fata no moyɛ abra nkwanhyia ne siiɛ wada bɛyɛ sɛ dunum a sɛ dunsia wɔ mu firi mu no wadama saa na teɛ ɛsa nkwala dunsia ɛtsa ne kai adwada bi eba menhyia ha ɛne yewura ɛbɛsomai ye pon ya ye sɔre no ani ye nyankra ɛwɔ fon so sɛ akwanhyia bi asi ɛwɔ Obogu Water West and Tamho ama Savior Church aye Obogu mission ho amuko nkwala efri dunum kosi dunson enipa dunsia nyina awu nyamianim na asefem etiampa ansansi etu Obogu no na kyerɛ yampa enti ade akye anopa ɛyɛ mi Chidomhene bituka akɔhwɛ bia ya asade ne sie no na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ nyamie no mu nokorɛ Obogu yahwede ade efiri sɛ nkwale kotwa kwantenten akɔyɛ nyamedwuma ɔmo beduru krotia ya akwansia besi na wobɛyɛ ne dɛn eti edi hu dwuma ɔmanhene ɛnna na hema na fie bokua ɛboa yɛ ma hu tutue bia yɛyɛ yɛnom nyina akɔyɛ ɛkora na sontwem yɛ ma on baabi sie ɛnɛm aisie no kwala no amane yɛ bia hɔ ne ayɛ yakɔyɛ amamre ɛwɔ hɔ yɛyɛ amamre okuro no mu ɛyɛ mission hɔ ɛne Obogu kuro no yɛdwira kuro no ayɛ amamre nyina kama ama sese yɛ srɛse bi yɛsi no ebi nsi ɛwɔ Obogu asase so bi na na yɛsi no sɛ deɛ na etwagu wɔ social media so ane nsɛntwerɛ dwuma no mu sɛ nananom ayi wɔn ani ane adeɛ ne nyinaa yɛ atorɔ sɛm dabi yɛnyi ani kura sɛ mohwɛ ya dana de na ne yɛsie no nananom nyinaa ba hɔ ɔmo mu firi mmeambea bɛka yɛn ho ma yɛ nyinaa yɛ amanneɛ dwasofoɔ bae dubifoɔ bae kɔmesofoɔ bae nti ɔmo ka sɛ nananom yi ɔmo ni ananyɛ nokorɛ nana wodi ne nyinaa de sɛ wodi ne sɛ iti yankasa ne nana Obogumanhene Obogu Chidomhene Obogu Chidomhene ane yɛne no adi nkɔmmɔ ɛfa atorɛnkyɛm a ɛsii a yɛasrɛ sɛ nananom ne wɔtwa di ampadaroma ma obi nto asanteman ɛne Oboguman biom afei yɛsɛ aba so baa ɛna magyapayɛ yɛnkɔwie na yɛmpɛ Oboguman no abakwasɛm kakra na yɛmfa ntoɔbɔ nana wada ama me mo akɔ aba bro medesiɛ nana wɔn na mene ne di nkɔmmɔ yi nana sinu kumadu sɛ Obogumanhene jase wa hene nana obi nim Obogu na ɛnɛ na bere di kan a ɔte kuro no a Obogu abakwasɛm kakra ɛwɔ asantemam ɛne sɛn yo Obogumanhene nana osu ampa ɔtɔ so mmiɛnsa ɛne Obogumanhene ma nana efie boku ɔtɔ so mmienu saa abusua ɛyɛ yokoɔ abusua a ɔmo firi kontaase na ɔmo bɛtena kuro bi a yɛfrɛ hɔ Bankame ɛhɔ na kokesie bi sii yɛ titimire mu ɛma Bankame aborɔno aduɔsonsom ne nyinaa bɔɔyɛ ampa wɔn gyina ɛnan so ɛsɛ apem baani mu ɛbɛpɛɛ baabi ɛtenae na yokoɔ abusua a ɛyɛ nana owusu ampa ɔtɔ so mmiɛnsa nana afie boku ɔtɔ so mmienu wɔn yɛ ayokofoɔ ɔsantehene a ɔte so yi sɛbi ne wɔfa ne Obogumanhene na Obogu yɛkyerɛ hɔ sɛ yɛgyina ama asanteman yɛsi asanteman ho bae firi akyem ɛberɛ a ne tɔkwa kɛseɛ ɛwɔ soɔ ne nyinaa nso di mu Obogu yɛ ɔman a akokoduro so nimdeɛ ene kura ɔhene ɛne ɔhema ne nananom atena nkonnwa kuromanfoɔ no ɛyɛ nipa bi a ɔmo kutu ɔdɔ nti wohwɛ Obogu a ɛsɛ sɛ ɔmo ɔfa no kurom Kumase yɛwɔ kurɔbɔfoɔ wɔ hɔ agufoɔ mpante mɛfa n sɛ tribe biara bi wɔ Obogu kuro no mesan adɔyɛ a ɔmanhene ne ɔmanhema a ekuta wɔn ne nananom atena nkonnwa wɔn de bɔ Obogu ho ban ama bi ato asanteman ɛne Ghana man yɛdwuma yɛ nyinaa yɛ kuya ɛno nti no ama Obogu apagya ama nnɛ wofa baabi a Oboguman yɛde nkunim wɔ hɔ wokɔ amanɔne Amerika mam
English mem ene ya ka ho no a enim di fo ne humanim fo bebre wo ho a ye kan bogu a na bogu de eye asante eniwa ba Nana me da se fa that's your bro awusia afa ne awie nkomo no ye hunu atore nchama eto ye amane ne amamra nananom eye de fa ho ye hu enne Oboguman sentia wo mo manhia ha ni nyina na kwaduro yi adomoto so miensa na kwankwaja doti ya yeye ane ye hu na bakwasam ade afa ho etere se ye twagu monten so efa social media so se Oboguman panyimfo eyi wo mo ni awatore nchemsemi eye hurodo rada sama woti abogu esanse enne yate ade afri panyimfo na nkasa no midini abusia pani owusu adiomi aha ye Nyansapo kasa mfonyi so ye mamu nyina mo ene hwa awode ahene wa yenko na yenko asante achim obogu ade ye kwa akopie eno aye di nkomo pii ede maamo ema ye ne nananom ewo Obogu edi abakwasam yedi nkomo efa nkwada adunsia omukonya akwanhia ho yedi nkomo esa de fa na anui enipakuo bi a wo mo ewo English memu a nanka wo mo bedi akwaside English asante ahema ye ne edi nkomo ni nyina ayi Obogu empatem hono mo a mo amadi ka de maniku twabisi ahwe no mo hu asem a eno no nananom ka wo no abakwasam akira amamra ni amane esefata wo mo ye de fa nkwanhia ho ema wo mo a ye nwunu wo mo sa nananom yi wo mo ni no Oboguman hina wa ba foforo kra ncheye wo de ho nhye nyina editu etwa afena santanyi na nkasa otumfo osei tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power 2 asanteman agudie asanteman akade yaswa de sechi kokro na edene eba ewo ahanom a front on from ene echaguro no front on from hima ene na agudifuma ebonsu ene ne dom ena omutwagu ahano afei ena wadu bia front on foiwo once wa bra ne nante na sekakra ama wogina ho front on from asafo a wo mo eye ma baasa wo mo menhia ma wo mo no mo ta sade di otumfo anim no wo mo ene edi agro esa kire niema ede kire se wei eye asante de ya ni se kokru se kire ewo Nyansapo so ene ade amamu yi enti afen na wo hene ede ni eche wo dwabonase okọ na okotena se a ansa na ebiemu ama ahoho ene obi e wose wokọ rotimi kosra wo hene bia wakọ wakotia no won na di tawo eroti yepie na yenkoi na yenkoto aso emfama mo abra wo hene na ko dwabonase aha aye Nyansapo subscribe na share na like day 2 of the 30 year of the Asante Hima, the late Asante Hima Nana Kredu Yadom the tay
Wanu kwa na santibe ulatashi wie ansanu apa ye fena amansia yensani ba onyane be kwa hene onyane suta onyane kofu onyane otufuo chumi ni achi nananu no wom na ga be ni sabre die onu ani nyaba e na atoche mu sabre yi wom na be abusia samekanya adansia no na yewura no wodidi acham no onu kwa no hene a otumfuo tena siwie ani atubofo se yewura tena se eti yasrawo bra edomma poponsio ana yawo se edi kai no we na amahene ade abrempo no bi wo mo fa no mu disai yedi ka ka kira mo sa wo hene bia wo se obetena se asana santehene aba wo hene ba kopa ana wo sa akwanya no se santehene ba ono yakoni ekose no se wura aba eti ubetimi aba itimo odapa awa ahemfo ni nyina mu aye dwaben hene wo ya da sebro tro sewo nitimu adapa eba santia ni enimu a esanse wonya nipa gotwa ono kwa na ohene a otumi nya abotre ajeje damuo aba otumfo de oti okruwie ani okrare ade brawe ngba so asante ni abetena se ne atubofo ne akwase se ohene abetena se etubada ma yesrawo obetumi aba eno kwa ne mbransa so ene atubofo ne awoka kire ne se wura aba etiani die mu betumi aba enu nti onu kwa edenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame